Asante ọchịchịrị ya no. Wodi nipa fira man nyina so. Aduana fo fira sumja Asante man so. Aduana fo fira sumja Asante man so. Asante na hine. Asuna fo yeso free. Enua fo miensa ebi ne kodru achim, ebi te edwoso, ene ebi so tefen so. Yon. Asante fo ne hwanom, wodi kogo so a me ama betwafo free ade ebuadi nam de kogu ho. Asante fo ne hwanom ebechem me kokun ho nam chem ne emamu nti nam dem toye. Asante fo ne hwanom asokore nam de kogu brekum. Asante fo ne hwanom asokore fo no do kogu brekum. Achem ne hine asuna fo ye free krofrom koye eno ade kro no a. Wasi achem ne hine asuna fo free krofrom koye wo ma na kotra. No na nan mo titue. Ose no na nan didi e. Ko ya me koduru bra hafo ho nyina me anam kyekye ma de. Me ara nam de ma me nkrofo kogu. Ye ne am de fiti ase no. Ose ho de fiti ase no. Ma so nkwanta hine wo fa ne asafo ade akwamu hine no de kwoto ano denchafo ano nti. Ose ma so kwanta hine wo fa de asafo hine wo de kwoto ho nam denchafo nti. Santi echiche denchafo wom achemfo wom akohwa akofa biaba ye nyinara ne aka bom ti azasa wose nyinara ne aka bom ye ti azasa ye am de ba ye yankobio oso no won ba bi ankobio edru akwamu ye ne am de ba enumfo ka ho nam de behwe me maame so ye ne adumfo Asante am chichire ye me di nipa dom ne nyinara afra ma so na chichire ye Asante o chichire di nipa dom ni fra ma so e na o de chichire Asante ma ko hine fa anko ba bia Asante ma ko hin anko ba bia nipa no ba hwiti mu wose nipa e no ba hwiti na so asante ma tu mi sikadwa tu mi sa atwe nipa na sa ba Asante ma tu mi sikadwa tu mi sa atwe nipa ni nyinara sa ba se broni wo tu mi so obetimi aye na sikadwa tu mi enso nsire no anko timi yo ma ne ye wose broni tu mi so obetimi aye na nka sikadwa tu mi nso che no akotimi ye ma ne ye na nam so hu se sikadwa te asenti entitiye no entimi anye yi ose so hu se sikadwa te asenti entitiye no entimi anye yi anu nti ne dwaben hese mesa masum sikadwa se de ne sitie ose anu nti ne dwaben hese o besa asum sikadwa se de ne sitie anu nti na ne kuma won se mesa masum sikadwa se de ose anu nti no ka so besa asum sikadwa se de ne tie anu nti na mampon se mesa asum sikadwa se de ose anu nti no o ka so besa asum sikadwa se de tie sanam nanan magu ahafo sa ka se ye besum no se de sitie sanam magu ahafo ka so nyina besum sikadwa se de sitie dada